se wo ba asantefo abakosi mu a wonim se asantefo wo nkonnwam yinu ne wo ho ye wo sikadwa ne ye wo dwitedwa ne mampo hene te so no enye silver stool se whatever sa silver stool no so konfono che fie ya na won ti hwa abakosi mu nti no be ye de ni nyae be bon wo tunso pam te se ne be bo akunya na pepepe nti kwana be fa so be nya mampo hene na konnya no kwankran be fa so be nya sikadwa asante ne suma ahinkuro nko a akompre mako nsia 6 times e wo sa sikadwa no ho ana yebedi abakosem bi ho nkomo kakra na abakosem a emu odupa ne sentitamu chuku na yemfrase like my comment subscribe we said be ya wunu be nsu benye bi ahwe benye bi atie e wo abakosem ho nkomo a yeba bedi mu medene JP no mene nana attack crying our president de mabono champion association in grabata ewo nsu atre e na ebetwetwe sa nkomo no nana eni so twedi ampo adawro ma ho ye yankopandum nentem so mede baso toto fam etiti nsem bi numu afa abakosem ho na mede na menim se ye ka sikadwa eye baako a eno ane otumfo se tutu a otoso mienu na wadawro ma mebo mu asechia wo onkwaso ono nko a na ohene a osom sikadwa owo sikadwa anaso owo sikadwa nanso mede maso toto fam no ye se sikadwa foforo bi nso so e wo ho wadawro ma oye history yi eho abakwasem asem ya me tete yi no etesa madam wase Old Burger TV da biya madam wase se mota bopini ha ma yedi nkomo na sikadwa wo bisa ho asem yi nye asante nkoa ne adikana ye sikadwa ewo akan ha ene yabakosem mu ane dia ne ye sikadwa mu ka akiri kura sikadwa mu ka akiri na ye se bi di kan bai ye wo sikadwa edikane sikadwa etoso mienu na sikadwa etoso miensa ne asante hene dia o sisi really sikadwa edikane no ye monomanso bonoman sabe no kware nkrofo bebe abeti be hono kwa bebiri wo ha sabe no kwa na be som bia nsa na be ko nti bono ne ye wo sikadwa na ye wo bonoman so ye ka bonoman so ne ye ba bia ye de ni akire ma ne ye ka tachiman area ye firi ne akodi nkranzan sa area so no ne ye wo sikadwa wo ho okay nti na ye fense na kwa chia me yawo de ba ne penso ne ne nti ono kwa be board na ne sese kwa chia di ofa odisika ne ye no wo sikadwa ne odidim ayewa odidim ye sika kokko ne ti ayebu aso sika kokko ono so no wo ware a oto ware na mu ne ma ne ye sika kokko sa ade no so ohini bi sua bi eye bi na ne fe no se ntim jakari okay na ntim jakari na oye danjira hene hena wo free one ntim jakari ba fe na buamponsim nti buamponsim a chini ntim jakari ba be nyina no sa ntim jakari no penso no wo ware a be sika kokko aya na ne mma ni nyina so ye ware na bi wo bono manso okay na bono hene sabe na kwa tiam ya onom ne akunfiam ya no nyina be yusu sa sikadwa no bi eno ne sikadwa edikane nti bono ha sikadwa edikane no afa yenko sikadwa etoso mienu okay sikadwa etoso mienu eye jaman no jaman okay enti ye kan na bi ti se na abokofi na adinkra kakari nyo ye adinkra sembo so ye di no to no na adinkra kakari be nyina na be wo sikadwa wo bebe pe no so sikadwa no wo a na mekan nipa bia wo tie mi a wo ya kan ni a onima bakosem bia no nim se tachiman bono manso ne ye wo sikadwa
na di kakakari German bono heni a otoso mienu ono so na ono so sikadwa ansa na achire kura free 1690 ebai beba be yesikadwa no bi e de ma asante hene na se asante ne sikadwa nde yanye sa na be yene de se ehun abakosem chese komfa no chi mom na freye ni free ba komche ni free ba di na ye hwana konwa na okokogye bae no se bia eyotumfo Yankopon na konwa nti okogye bae Yankopon tena he no se bia na nya konwa Yankopon so ne mom o de ta na chi anase komfo no bia na wa binti o se komfo no akomnya asa adwa no komfo no bia wa bene no mani nye bibia se abotia ni nkonya se oba amamere mu a ye wonsuo ye wobosom abotia ni ye nkonya na ansana abotia be ye nkonya akofa amwanya bibia kitare na okofa firi baabi nti se odi firi suru a Yankopon awosoro no na konwa na okoje baaye ni ase Yankopon on trase ogina ho asante hene ne teso dabi be yeye akonwa no be yeye yes be yeye se wo ba asantefo abakoze mu a onim se asantefo wo nkonwa mienu ne wo ho ye wo sikadwa ne ye wo dwitedwa ne mampon hene teso no enye silver stool se whatever sa silver stool no so konfono che fie ya na ano de mente won ti hwa ba kosem nti ano be ye de ni nyaaye be bon wo tunso pam te se ne be bo akonwa na pepepe nti kwana be fa so be nya mampon hene na konwa no kwankran be fa so be nya sikadwa na wade bia se wo ye no pese nipa mfa ni die bebire ma de no a se wo ye bibi e de bata ho a be ma nipa de suro ni buo ama ade no ya mfiri ba bia na sa bono man so de na e wo ho ani German de eno so ni nyina be two gold no fom na nimdifo ye no akonwa ai so two for de no so ye the gold if two gold no fom kwana be fa so be ye mampon hene akonwa no okay se mampon hene akonwa no be nya ba kosem kirem se ere so be frɛ ye de ya benefit me jatum without any contradiction bia me jatum na mampon hene de no ba mfrɛ be boy ni go tunzuom the same thing be bom ma tante hene ni sikadwa ni go tunzuom ba mfrɛ mfiri ba bia na say bono man so ni German de no nso so wo he eduru ba bi no 1818 na bono man so sikadwa no wo ho ndefri 1818 de ba nyina na e wo ho na eduru ba bi no kwasi broni eye se sikadwa no wo a wo bibia no onu bedi akon na waje ndi se wo be kaya ani mfie mienu etwa mu no ye nyina wo Ghana ha ne British broni de niema osese free asante ana wante ho asem o de baaye nti wo gidi se kwasi kokko no se sa san pempran ne we nyina ko ye oja sikadwa ne de wo dani ho ana o se bia na eni ho ne wo ho osese ni nyina nti ma menche wade ba ko fakọ adwinwim se wate se be gold mu oduru pa se wate ho asem se gold kura ba ye sei e da wo nsema wo ye nsi a wo hu se mu oduru pa ba de ba ko a mpese bia ndwene ho na onhu se ni ya ni be fre no sikadwa sesia ewo asante hene na himfie no enye sikadwa na ye beba ho na o ka bono de no okay akwakodi bono de no eno na ne me ka ba no na me se kwasi broni kokko ye se oni wo a wo bibia bedi akondi no bono de ni nyina ye be ye disie nti oni asantefo di akon no fa be de no koye no se sa be mprempran ni bibiri ka ho no wo de koye nti asasante de no until na anu ye nti 2010 ye be na sikadwa ni asante manim de be ka se be frɛ ye no na e wo British ho mfie be ya miensa enuru kura ne be de sa ne ma ni nyina ba ye se benji nhwe bi ne be sa be fa akọ ana ye sa ne be kan nti nei be fa sikadwa ni pie dia na ye bia dada na fefi 2010 ye de ba 1990 nyina no na ye na da enye sikadwa original na be ye free 1960 no a ne abrofo na afako na two sikadwa no a ewo ho abede kire ye da bia da be yi di pie no enye sikadwa
sika kokko mu oduru pa sika kokko nya ade a mu ohare se saa sika dwa ne sika dwa ampa wo kofia fa wo phone na de bo any occasion bia asante hene ko bia be sika dwa ne di akidi na hwe nipa sika dwa no so no akokora pa akokora free be say free be say 75 dia ko be say 90 years ne so say gold no Sebia to me bi wo no oso a wo mu yeah nyasa se ne mo da ye no bia na wo ka bono de obi be bisa say ade na bono de no abrofo no ba ya abonofo de sieye na bra abrofo no ko e be sisa abre yentimi nte say abonofo sikadwane se nyame ya do na bono champion council no ba o de ma ha hokra bompaye na bono champion council no mra ana at a point so e sign say asante kan ho bom no kura dom do ntino o sha ase say na otu biti say suma ne jaman no obetu be so say wa ate say ba yi sikadwa nti one bebe kun na waji nti asante ne doma ai so asante ne suma ahinkuro nko a akompre mako nsia 6 times e wo sa sikadwa no ho wa ntumi be nti na di nka kakari penso no so no obesene ko ekodivu a ene be so ekokokon ye science kadwa no nti enam se na wo dom dodo ne ade nti no se wo mpese e bia wo no be ko na wo benya wo aso bia je se wo disie nti se Bono champion council no nya ya adwuma wie ai say moda so wo hu bi se muyi pia otumfo betumi anasa asantefo betumi aba abeje da bi se sia de sa hunu no die ni ho ye ka se de sa hunu die ni ho na mbom sikadwa no yade a e ma wa kondwa no animonyam enye sikadwa no ne ma wa kondwa ye ketie chene wo yonko nti se asante ni jidi se asante hene go sikadwa ntie bia na kondwa no so sene hene ya woni sikadwa e ye wrong okay nti se ne birebi do ma hene na kireme disika kokko osi bayire pam no ma na nimonyam pagyaye na amanfo kokkohwe bayire no hwe gold no na e pagya na hinie no e ma ne kosoro ba cho wa atiase ndi sikadwa no na asante hene se wo sikadwa nti nye kase nkyene oche hene sikadwa no nti ma asante hene nye kase nkyene nkranfo ba hene anase togwe afede anase doma hene sikadwa no nti mane nye kase nkyene no tribe bia wo ne odidi ne hene tribe bia wo ne nabuna bakosem tribe bia wo ne tradition what as here enti sikadwa no ma asante hene nye kase nkyene ahemfo aka na mbume no ma na hene no e bright ye kase kyene na hene no bright ye kase e ma ne ye fe okay international say me de wo kan ya me de woni me nya adwene da me nka se me no nya adwene oh no problem de wo kan ya me de me hwe animu pa ye se wo se bono mu okay mo wo sikadwa mienu tachiman bono manso ni jaman bono hene ye hwe animu ane ye pa ye beka se bia suma no ewia nti ye hwe animu se brebe so na sa sikadwa mienu na eda bono mu ha no mo ye nyina apie na sa sikadwa mienu gu bono mu na abonofo ho kire wo de a ene na yo say ibisa abonofo questions pa nti ye de kasa ni nyina eba na ye na wie no we yankom details kura na brepa mi ye hia ye bekom na fe ya ha de kakra me kapa ne se wa men kasa kakra ma mfa Bono champion no ho na ye mfa nsi ye to nsa fere Bono ni bia Bono ahemfu nyina ye mfa ye hunjim huebe enkere anya kura ye wa man hene bebre ye ba be shaase disa wotia da be dwan ni race no okay na Bono mfa ne ntuma pam fida na ye no ye fa ye sikadwa mienu na ne hene kura ye be yini se onni Bono champion ani no transia sikadwa ne ba ko da ha na asante hene de ye ba ko a ehun se sa hene no bidie no wa ni mu chambi na se betumi ye ne sa ti se ye nyina ye ka ye hu bom na ye ma ne ye fe Onyankopon nhyira Bono onhyira Bono mane Bono tiase
Medamu nyina ase piao. Pia kwase broni say we live to see. Ye de ho ye atwen ye hwe say ye behu abonofo sikadwa mienu no say de president Mr. Atakran eka no. Enti ye so ye watwen minim say wonso so watwen yem. Bomode na video like comment na san so share ma nua bi nso nya bi nhwe na ye nyina ye nsua de kwata ne ba ta ne gina woni ne atandro do hye no so let's go cameraman no gina camera na chi abo adwuma papa menso a me be som mo mo som fo JP ni mo bye bye.